Ebusuafo ya mamu nyina akwaba e de ba Dictas Kitchen. Ene Dictas Kitchen ni aye ba beye eye cinnamon roll. Aye ba beye cinnamon roll akono hwehwehwam a pomuden ahyemu ma. Enti ye nche ho kra no. Ka me ho na ye mfa ye cinnamon roll enhyehyɛ so. Na ye niam ye de ba beye cinnamon roll no. Esam ewa ha. Ye wo ye nsuo, sugar, margarine, ye wo ye yeast, vanilla extract, ye wo ye chine, ye wo ye nutmeg, ye wo ye cinnamon powder ewa ha. Ye de befra ye brown sugar, we ye brown sugar. Ena ye wo ye milk eso ewa ha. Ye de niama kakra bi so ebekeka ho. Ba sisi a de ye wo aye de ba be hyehyɛ so. Ama ye cinnamon roll no aye de ena etwagui. Eti ye nche ho kra no ye behwie ye esam no e de egu ye mixing bowl ni mu. Abusuafo me say cinnamon roll is wo ya wani beje ho. Mofra nyina apɛ apomuden ankasa ahyemu ma. Enti ye de ye nutmeg so ebegu so. We so ye yenchene. Ye de yenchene so aka ho. Ye de ye sugar no so ebegu so. Ye de ye yeast so ebegu so. Enti we ye dry ingredients no. Ye de besi enchen. Na ya ba be ye wet ingredients no. Ewo the same bowl ni mu no ye bebo ye egg no egumu. De bia ya metai ka say ubo kosua na wabo ne baako. Na se ebi asa ewu mu a na ankwa ankofra ni nyina. Ye de vanilla so ebeka ho. Na ye hwie ye milk so egu so. Ye de nsuo kakra so ebefra. Sebusuafo ye de ye margarine so ebeto mu. Na ye hwie ye wet ingredient ni nyina so ye de egu so. Sebusuafo ye ba be mixe yen dough no. Until say eno abetimi mixe ewie. Sebusuafo ye dough yi na aye kama no. Enidi be 10 minutes. Enti ye be kata so kakra. Na ato ne bo etu. Ye cinnamon roll na ye guso ye no. Enti ye de besi ho be 30 minutes bi. Na apagya ne mu kakra. Na ye de aka ato aso. Ye dough no arise aye kama. Enti baby a edu no ye ba be rolli.
na yɛtwitwa. Yɛn cinnamon roll na yɛgu so a yɛyɛ no. Baby a yɛduru no, yɛbɛroll. Ba yɛbɛkyɛ mu mmienu. Sɛ abusuafoɔ yɛbɛroll yɛ dough no. Sɛ abusuafoɔ sɛ a ɛna yɛhwehwɛ ne thickness no. Yɛbɛtwimi ɛho ne kakra. Nti yɛn cinnamon no ani yɛde bɛfra yɛn brown sugar no. Nti yɛde yɛn cinnamon no bɛfra yɛn brown sugar no na yɛaka ne nyinaa afra. Yɛwɔ yɛ butter wɔ ha. Yɛde bɛsrasra yɛ dough ne so. Sɛnea ɛbɛyɛ a yɛde yɛn cinnamon sugar ne fra a ɛbɛtumi aseke no fɛfɛɛfɛ. Nti baby a yɛdu no yɛde yɛn cinnamon sugar no ɛbɛgugu so. Cinnamon ɛna yɛakoto no with the brown sugar. Deɛ nti a yɛde butter no ɛsra so no, sɛnea ɛbɛyɛ a yɛn cinnamon sugar no ɛbɛtumi akye no na akɔ mu fɛfɛɛfɛ. Nti na yɛde butter no nyinaa yɛ so. Wotumi de butter no nso fra na ayɛ paste na wode egu so na ayɛ simple. Nti baby a yɛdu no yɛbɛroll. Abusuafoɔ, wei yɛnkyɛ ho koraa. Wohwɛ nyinaa na woboaboa ho o. Fa bi hyehyɛ so. Na wei mmɔfra no nyinaa pɛ. Mpanyinfoɔ so pɛ. Apɔmuden wɔ mu ankasa. Yɛdidi nyinaa na yɛpere apɔmuden. Nti abusuafoɔ baabi a yɛduru no, yɛbɛtwitwa yɛn cinnamon roll no. Yɛbɛtwitwa de egu yɛ baking pan yi mu. Wotumi de sekan etwitwa. Woyɛ ne sei nso a ɛyɛ kama.
Enti wotwitwa sei ene beye. Aye fefefe kama. Yen cinnamon roll no embenye. Nanso ahehwam. Yen cinnamon roll no yɛde go ye baking tray mu aye ready. Etu kakra. Enti yɛde bɛkɔ akɔhye yen oven ni mu. Ansa na yɛde bɛkɔ mu no yɛde yen heavy cream kakra begugu so. Yɛpɛsɛ yen cinnamon roll yi, it tastes very good. Enti no kakra bi yɛde gugu so kɛkɛ. Na yɛde akɔhye yen oven ni mu. Ni nyinaa nso ɛka ho ma. Ɛyɛ dɛdɛɛdɛ kama. Ti ebusuafo yɛba bebeke no bɛyɛ 15-20 minutes bi na ayɛ ready. Enti ɛnkyɛ bia yɛbɛba ho yɛtoa so. Ti ebusuafo yen cinnamon roll no abɛn ayɛ ready. Ti ebusuafo yen cinnamon roll yi ɛna ayɛ ready. Na ayɛ akɔnɔ. Na ebusua me se ahahwam gyayo. Ɛkɔ yie ankasa. Enti beebi a yɛduru no, yɛpɛsɛ yɛ cinnamon roll yi ɛyɛ dɛ ankasa. Ɛnyɛ sɛ ne dɛ sɛ sugar biara wɔ daabi. Yɛde cream ɛyɛ so. Na ayɛ creamy. Wei wofa na drink bia mpo nka ho a, wobɛtumi adi. Ti ebusuafo ye creamy so no sei ɛna ayɛ akɔnɔ. Sese a no wei no ɛyɛ hye kakra. Enti sɛ ɛdwo a yɛbɛ creamy ne nyinaa so kama. Enti yɛnkyɛ ho koraa no, ebusua yɛbɛyi yɛ cinnamon roll no na yɛaka yɛano na yɛahwɛ. Ebusuafo ka me ho na yɛnka yɛano yɛn cinnamon roll yi. Ayɛ kama. So tasty. Ebusuafo yɛkɔ so ada mo nyinaa ase. Monkɔ so follow yɛn wɔ all social media handles. Wokɔ YouTube a ɛyɛ Dictas Kitchen. Wokɔ Instagram a ɛyɛ Dictas Kitchen. Wokɔ Facebook a ɛyɛ Dictas Kitchen. Wokɔ TikTok nso a ɛyɛ Dictas Kitchen. Dictas Kitchen yɛwɔ nneɛma pa bebree ɛde ma mo. Bɔ mmɔden na place wo orders. Sɛ yɛ aduane, sɛ yɛ drinks, sɛ yɛ pastries. Yɛbɛ deliver ne nyinaa sharp ama wo fɛfɛɛfɛ. Nyame nhyira mo nyinaa. Dictas Kitchen, aduane pa fie. Dictas Kitchen, home of good food.